Kronti hene apia kontin the pod okoma mpanyin na nakra hene na na boasa hene na nanoma mo ne ni fie kropon bai na nani fa hene me wo se na na ebru hene wa ha na pred hene wa ha ne won tranko a waka won ho na edukrofo a mabeto mamuna mabehye mu wa ha a school for more ha teacher for yenuamu Muslimi for zongo hene ene nananom mpanyimfo a sebe moka ho a ema Asamanketewa kroi ehire no medamun na se me mamo ha aye me ni JP se ya start a pro inra woni famemu no na ekopo mu wo yenuanu na wo people na echi ho aprede ene kronkro e ka won ho na ene de yabedu ha na eme ni JP meta twemu wa ha kokofoidua ba na me sheda nc mbehia mpanyin ye mfa me ho be kire mo ye na me bai mu me yes me bomode na me chin me kronkro na so me fa me divisional chief so a sebe nkronkro ni hye wan ase a na mako bia nanso na makosre won sebe onyankopon twede ampon ne mpaibọ se maba no maba ma muna na eye mamo na no na eye mani faman no anso na eka okwapeman na ma yakoyenim nti ene de me ba ya me ba se me ba besra mo na me de me ho a kire mo na mama te se moka ye ho po na yedwen okwapeman ho a me gye se yedwen mo ho pa nti no se mo so mo wo ho na kakra mo de beboa ama okwapeman pagya no ene na eye ma de sredi a me de tumanim na nani fa Henry kasa no okan se afi minim se nkrokro nketua na ehye divisions na se no mo so mo twodwira mo di afa hye odwira ne de yokwapema ye na yende yenne nanom na ekọ akọ a se bi eboa ma okwapema tumi je no ho fi asantefo nsensem a esi 1826 ni nti no odwira ne de ye na yende na ye kroma de obi biara se bi ofuruma wo okwapema mu ha kro biara so no odwira ne ye ode ti me ba se me bebo mama ne me be invite mu na ma mo wo djumadi wo dwura no mu so ne dubre na mo de montama pa abo montama no na maba na ma be ka ye ho na ye na ya ye kwapema mba ko na me je di se ye hihye ye nyema ye na sa nyema ni na akosi ya kwapema be ka behwe na ya fa ye ntama pa efra ebion me ba se me be hwe me manso na mahwe nyema ehu hia mo efa yaresabia sebe adisua ho nsem yen sanitation honsem ena nieme na se bia beboa ma o ma akonenim ti me ba yen so no me mpanyin me office woni na mu woni mpanyin fudi nkomo woni opinion leaders di nkomo na ya hwe na ebetumi di aboa ye ma no na ebetumi di aboa ye ma me mu ene se be yen hu na se na be ya asaman begina nkronkro nso ebe asamani na maka mu hu so abom na maye baako na ni na ebema sebe ni faman ejina na ejina nso a na yaka abom asokwapeman na ni na no ye de ahyemu fa na ye de akoka ga na ma ho na yetimi akoye nim nti ni na mu no yaseda yesi na mede ma obi biara o wa mpanyin mufra sebe wa wo hye yem kra na ene ma aba ha nti no ebe ya abakwasem na ya abakwasem nso no mechi America ina echese asundwe da ho no maka mu ho abom na ye na ya ye nipa ba ko na de aka opapa mechi medamase meda obi biara se